Atiase for nine. Apani for you. Apani for. Welcome to sorry. And then you know you Atiase for nine. Apani for you. Oine. Welcome to sorry. Yes, I know. Do you see what you can see? And I am oh, yeah, can see. Yes, oh, yeah, can see. Oh, yeah, can see. Oh, yeah, go. I am para. Nipa Benina, and then you may see Okasama. And from you know your suit, you know. Abani Uyawo, Olipa, Benina, Okasama, Brahma. I
Eponya sochi na Yesu tieno. Eni uyawo. Yesu uyawo. Everybody uyawo. Wanya wakosa titi mosonya sase. Ane pome shawato. Onya micha utumi ni centrale. Hey. Yana koko Yesu uyeni. Hey ya peja uni. Oni yana dinu ye. Yesu na wa yumrei. Oya no kwafwa. Oya no kwafwa. Oya no kwafwa. Odi kutana yeyeka. Yana wase. Yana wase. Oya no kwarifu. Ejo nyamye. Yeyiwa. Ena nyumre ya si oya no kwarifu. Ejo nyamye. Yes. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Will be our Sompa TV and our Tia Sompa FM and Facebook. A Sida Awanie program Cassia Abefidia Isua. Ubibia can want some a reabri. Na F.A. Apejanya Mekessie. I'm a GD for Egina Brane. Esan said, a dynamia some crojing and a day ebro. Hallelujah. Amen. Mampanisi Kobochichi Frinswase Bakacho, a denchema, Yanina as a children saying. Odifu na wade awurade asemo ba no wo yo nyame nipa waso awurade ahwe na awurade atene ne na ono so tie awurade ne mekanisi a wonte ase na mame nchi omu an edi ye be na awurade mfa ne na adida na yaresa be na awurade mfa ne nsae na anu ya mekoshi abrantie bi wode so wonwe wo se hwe odifu abet mahunu ewo TV so na papa ye mere bi mekanye nipa miensa ye pi asole dem Yesike we botom na 18 series be 11 years ago. Okan ni nyina e kire ye eyiye gina okan botom ska amount emu obi ayi ni de no obi ade 18 series eyiye nyina nwanwa e kire so odifo na ni hu na de e torabo etimi de yalefo obi ba na ye ya asofo e ho ye nimzu obewu bitimi ko yi asutire se eyi enipa we de obewu ya mfa ne hospital papa ne semate awurade ne se obesori ampani ampa no wasori enti ye kan ye nim ne ye aka enti se sani power gina ase awurade so won fa hinta samrewa odofo woni akwanya bi ase wo kan wasugum na ase ogun yagu asum se wontie enti anwumre ba bibia wo bia mpese otena fidie no na asem bi a wode ebre ono uto obu asese obetie awurade anum asem esan se mpanyini tie
enkwala tie mema ne mrantie ba bia ye din etie odifo no yabekwa ne nchen ne din ene bishop Albert Sakikwapon wabere ne ho ase ama awurade ahira no papa ebre yaba ho nchen emo akwa ababa afidie so Asafo mejo eso aburo. God bless you papa Na sida our team no mo hote sen papa nyame adom ye ho ye pa eja ho afa watade no ena nwumre ya no ohye papa hallelujah amen na mayemfa sa akwanya so na yenchia Sumpa TV ahwefo na Sumpa radio etiefo ne wona ena nwumre so wo sai wo mre na one ya som Facebook ni nyina ya ma mo nyina adwo na wo twe ncheba aso enye ni penyina na wo twe no kwa aporo ebeto won da bio enti ya di asida ene kabiama otumfo nyankopon a wawo wa yen aboye nyina ho ban ama na wo twe no akwa aporo abeto yen amen na yemfa asida so ma MCR for that's right say omo chinchin mafidie ne yaba yetimu so ma boy dwuma enanua manyina ya mromo nyankopon o nhira o nyina idiri afo nyina nyame o nhira ena me be hu nyama na ene je wa ha papa tibo se na yemfa sedama eyempanyimfo a omo tintim afidi kase hallelujah amen ebia nani da di kan ya wo hwe Sumpa TV sabre de eyesida awa ena wo hwe yen se obesa umbre na one ya awen abom ye ba fidie so de nyame asem brew na ya gira so ne wo abompai na enije sem ne se sida awa adanse na aye pi serious efiada ye betu mu amafa adanse no kwa mata me nyina if your mom frey offline nyina enya Sumpa ya hwe voice note ahodo amafo seneba eni adanse na wa nene da wo hyeyen wo how be da wo so onyankopon gusu a oje ne ma amen ye radidi yes na fa ore hye ni mo yes na radin a odo ba ti asefo asase na so no wa kan ne hontam se oye dan osegia no beje wo enti Jeremiah 29:11 na ede ose urade ne madwene ko a odwene wo ho ose enya musuo de da bio so obema wo a wo hwame a wotie me obema wo awie ye papa ene da so na yemfa yakọ kese ema asanteman wura one na tran konwa se eya asanteman hema akọ ekura na efiri nura na nanom ya amamra ni amane agya no kwan Bible say wono osu no yani omo nsu yes na wono omo sere no yani omo sere yesere otumfo nyankopon say omwa nananom na amamra ni amane omo ye no kumase man no say ye de gya ohema kwan no bibia ya besra hwefo ne tifo so bia so ni so sene nananom de aba say edaya wada ebono nsi am bia mpie no Bible na yesu nyina so eyemra enti obi a odi odi twerɛsɛm no so no ewo se odi nhyehyɛ so nyankopɔn hyira nananom amen na yama yewura otumfo eye opemso yama na yakɔ sabre na ni dakato mu gem dendenden ato one asantemane abeseno na onyankopɔn na dema yes nyankopɔn so na oje esida awa yeso yɛ dempaabo etai echire dendenden amen sabre de yanko Facebook no so na eso aye hye Joseph Sam mojina so esumene root mojina so Selena Noche mojina so Nana Yawaje mojina so Ivy Ofori mojina so across the group mojina so UK for US for mama makwaba Ghana for nyina Bishop Nyankopon insha ye mama makwaba dia na jesiwa ejina so Sewa Osa ejina so Obapa Akosua ejina so Abena Safo anso ehweyen ama Sewa ehweyen Monica Owusu ehweyen Linda Owusu ehweyen Adwoa Gwagisbed ehweyen Mary the Rose ehwe Tony Akuta Opon David omunyina woso a omohweyen sofo aban afren so yedo afa YouTube na dia na yebenya Zinabu Amadu Bright Amoa enso ewoso nipa pi no eguso a omohwe efri YouTube ho yawo Francis Felicia Entwiwa Josephine Ofe enso ewa ha ena yawo Linda Owusu Enshiraba Richard Kesiwa Kesiedu
yɛ Kisidu enso a Elizabeth Owusu enso ɛwɔ hanom ɛna yɛwɔ Nana ya enso ɛwɔ YouTube no so a ɔmo nyinaa ɛhwɛ yɛn kɔ Tony nkyɛn ɛnyɛ sa nko ho bɛyɛ Tony so yɛ Tony ɛnyɛ sa so fa ba nko aka yeah, to us on Facebook no so. Prong ejina so oni yehwe. Vivian Nana Abena ejina so. Inshiraba Prince ejina so. Deborah Adua ejina so. Selina Anoche ejina so. Samuel Danso ejina so. Nana Yao Ejay enso ejina so. Mami Pokuya ejina so. Ivy Ofori ejina so. Alice Amwaten ewo subi. Mary Sam ewo subi. Jau Matilda ejina so Inshiraba enso ejina so na dodo na ene ye esum ene animi so jano oso den samre de ohine ba du jemfe so ejina so dodo no na ejina so sabre de mon share link no e ma afoforo so nhwe bi mon share link no e ma afoforo na afoforo so nhwe bi na mon fa mo comments so enya dan emra na mon ka kire mo se ena ye dwada edu dwada so ana afie ha ayehye ni nyina se edwada bia ye di si wo se ye di ye odi mampae efri se sebi na wotwe no emu nsem ye dan edoso ye hu se ye nua ba bia betena asampani pafo so o se ye da ye so kaka no so en sa abo owo epo bibi egu no so abaye ohaw ada no so enti dwada ye odima ema ye busua ye ma ye krunum ye giram sanuama bone bia obone vo no hyehyɛ no na sana no MCR me pesa mode fryer no to so na edefiada ampeya my god also edefiada ampeya bede bedwa ena meme da so eno so sa nwosra ni gina mu a monya bre mo se TV no so keke insio na yebo so mpa keke documents na edigu so keke na dance na ye pi no na se yenya beduru onyame akwa na kasa enimu de a anu ba ye hio se sida our altar no was sumpa altar na aye hyehyehye na so obepie fikesem de a osofo ene ye fiada eni eda memeneda that's right na team ni nyina say so bibi ya urade yona ana so bibi ya urade yona o how na urade ntimi nya ana eno ne eda fiada ene memeneda na say o baba mode ase wan kasa ode ewo keke ebeba enya gallon no bu oba okoso gallon fakakra bepe se oni abusua na obetimi de be say vote ketwa no ketwa ba kon na ode aba wankasa onya kakra na ode aba na Awurade beye atwuma amen Awurade beye adwuma amonya akwanya eye ohwe so a or say God of possibility prayer there be conference enti monsha na so papa time no ye anopa 9 o'clock sharp enya video no yese faye no to so fry no to so azuka video na papa obi frame was o sofo no okuta power pa asofo na tigusa o se nyame na ye adwuma o se nya sofo na ye na Awurade na okuta tumero nyame na ye adwuma na sa hallelujah amen dia me pastor me catch ahwefo fa program na say ofre chire na oba na opesa obenya bebe da obenya bebe ada kama insi o de bedware ne mattress obeda so nyina aye ready sa so na obenya washroom fefefe o chena menya time e de nyoma ne bia to TV ne so ama wa ofre chire ba na obehu sa opeso so se ye hotel reservation ma ana se guest house bia ye numbers na go screen anim no me nsare nyina ofra ye beba modern se ye betoto dwumadie no ama fefefe eye na numienu pe da numienu pe na di dwumadie no hallelujah amen enti mo hya nyame hyira na sabre die be wura twerɛsɛm no mo kakra twerɛsɛm no mo kakra na enam program no nti me pese me nya akwanya na me fasa akwanya manyan na me de kotin no mo kakra ma hwefo ti me ama bishop me pa chiwo na obi bisa se nipa dodo na ebusa se so person ba counseling Thursday and sana de ache no wa start program na
akwanya da also betimi aba council no na obenya ba bia da akosi obenya ba bia da na sania ye kan se asantemawura ode ato se eye eda ya wada na ebo no nsia ma obi bia nya de MP enti so beba na so person be hu me ya wada na e omrantem se na be ya onko transfer ama no nko bono no nsia wokuro Frano pana obetimi aba akwenya ho se obetimi aba yemfa ni die ma asanteman na bibia na oman no ntimi nkonko nanim hallelujah amen Facebook no so aye shio abet from pomu nyina gira so enya senketo Bismarck mo ewuamo e mo sha link no na ma fo nyina aba so Ose ohene badu jamfimo nyina aba so mamo so mo share link no na YouTube no so ho anu dem papa YouTube na no ai comments e ba wa ha no hallelujah osofo ye ba fidie so asemfo ye de brahwefo ne se ahwefo ne atiefo se ehefa ana ye gya no mo nyankopon no wo se onipa be ko ne na ye so no obeso daye se ya bo ni tuo ye de boba bi abo no tim ya pam no wato nsuo bi mu ade be chi osofo no hawato na obebe so daye se o kan sika wa furu ye alupre na ano de antime mem na nuama bone totototo nyamemma hallelujah amen nyame na wa hwe yen bo se ore mpaw yen no re nyaw yen no se onyankopon no ewo ye ba fidie so a bo so me bia won semfo a ye fa yes onyankopon se yemfa tete atempon ba bibia ye na jam fa ya onya home de ma won kra that's right na ene ye generation ye se sa tete atempon no yemfa so osofo se nyankopon asemu sua no ene eye free nyamemem so obesole ahomache asua nyame asem aka tetene ye nananom no moko ahomache sore enwume sore na ye wo enwumre bible adesua abusua no ye frɛ even devotions ahodo home service ahodo ye hia wo mame nyanta afie mame ya afie ofosan ya ofie pabojata no mu fie na yakosua nyankopon asem mame ntoso mu fie so se ye breso yi enne ya twiri nyina ye sika ni ajapade ko ye nembre ma ye ho enti sida awa ye ba fidie so a ye se babia ye nananom fa ya onya home ma won kra hallelujah amen na ye tim ne se so bibi ye wrade yo na obi hwe ye obi tie ye da ye na o so me kire ne se asanuoma nko ye biom ze sa da ye krona no nana so ye o mame son ya o how to no obi hwami obi tie mi esikire yade bia beto no o se se eyabusuan yade eno na to ne wafa yetwa ne nan eto ne papa yetwa ne nan eto ne sister owuye enti ono so yare no ba ne so no ene ne yam hyehye no ene oda wonna ene me bisa o se enti sa yare sa no nyankopon no ye Abraham Isaac ne Jacob nyankopon no ultimensa obi hwami obi tie mi o se de ede no toy no nipa no wa anwoda enti ono so suro se ene na wo no kwa achi enti ono so nwo se nyame ba mu a se nyame training sa awo no baba so ana se enti me maso hallelujah amen obi hwami obi tie mi o se abusua na ofiri mu no ade bi die abusua ni nya nipa wu ntemtem enti se no ono so suro se oba be wu abusua na ofiri mu no nipa ye investment a enye ye nipa bi anya ne bre so aba ni obi hwami obi tie mi se afi no be awiye na efre September October November December baba no dru so a no owuo bi abafie ho na me bi se nipa kro hwame a otie me se enti nyame na wo som no ontimi enya dan se owuo no ntimi nsi anokwan ana e wo msa Jabes abefre abusua Jabes abusua no sofo na de na ewom na ohia ni yaw so Jabes na kasa man nsa so kire Awurade frɛ Awurade tie na na sɛ Awurade ntie no enti wa wo hwɛm a wo tie me se sɛ wo bɛ frɛ Awurade a wo so Awurade ba ya dan obetie hallelujah amen enti osofo enne
yewo ene nsama mene ahwefo kano ye team na say is anything too hard for the Lord. Na that point I imagine so me per se nipa hunu say people who face hard problems but were delivered by God. Nipa asase we so omo ba ye no osofo omo be hia ohawa anu odin ohawa anu odin aso nyankopon je won ene ebusua bi tie me ebusua na eya bo ebusua na se ya hye ebusua bi tie me osofo mo nam bibi mu a omo aya wose me ko ha enye yi ene me ka jro se nipa bi so ba asase we so a osofo saa nioma no bi beto wo na onyankopon yo te asefo onyankopon no oje won firi mu enti wo hwa me a wo tie me nyame beje wo firi mu amen me gira sompa sida our altar iso say onyame beje wo firi mu amen Abraham ni Isaac ni Jacob nyankopon di mu say erade beje wo firi mu amen yeah Psalm 34 verse 4 Psalm 34 verse 4 Psalm 40 verse 2 Enyom aduasa nan enyiyimu nan wase ma hwehwe awurade na wabua me na wagye me afidie misuro nyinaa mu enti obe hwe me brother Tony nyame nhira senti mu biom osese wase ma hwehwe awurade na wabua me na awurade abua me na wajime afridie misuro nyinaa mu David say awurade agime afridie misuro nyinaa mu ente na obi tiem ehu bi akan efri say enframa bi a ebo ewa adwuma no mu aware no mu efie ho yade no mu no eka no mu no ama ehu bi akan anso ose ma fra urade ena se oba fra urade na wotwe se oba fra urade urade be jewo amen every ni nyina mu hallelujah amen ya Psalm 40 no verse 2 no Psalm 40 verse 2 ose na oyimi free oseye amenamu ose oyimi free hefa oseye amenamu asafo na tese enye ye person kwa na anipa toto amanemu to say ya minam tete no nipa bi to amanemu aso nyame yi won firi enti yenko Daniel ngumanum ne ya Daniel chapter 6 verse 23 ene ejira so na ya bompai enti nyame asem Daniel ngoma etinsia chichemu aduenu miensa eno na ohene buto ne yam kese no ka se onyi Daniel mfiri amana no mu na oyi Daniel firi amana no mu e ba soro na wanhunu bibi biara etin no enti wan Psalm 40 verse 2 no enti ye ba ye nchi a ye nyina ye nim se ye shemrama ya de Daniel kotu jata menenu the lion don na sam na korona osofo ye de ni pap impempem na akotum a jata na wiwi wono nam no enti wa wo hwemi a wutie me hawa atu obi no wo nyame betime yiwe amen Ose ohini Daros kwa menanum otia mu bisa Daniel say enti Daniel enti osofu yimo be ko wonchi kakra na wasa ya bem obisa Daniel say ohini Daros bisa Daniel say onyame ya osom na nopa awia na anajo no wachime age wa free jata no mu nsem ana ose ohini won kwaso ohene won kwaso na nyame amesom na anopa ni awia ni anajo no wasoma na bofo ama wabe muamu ajata na no na wamfa wo mawirempo antimi ose na enna ohene sori ahomache a animu ntete ye no na wo yentem ko ajata mena na no na obem na na no wo de areho ne tia mu frɛ Daniel ohene bisa Daniel say Daniel
Daniel onyankopɔn te asefo na ko a na ko a onyankopɔn a wosom no daa no atumi agye wo afiri agyata no anum ana hallelujah amen to asofo ana Daniel ne wɔhene kasa sɛ wɔhene nyankwadaa me nyankopɔn asoma ne bɔfo ama na bɛmu mu agyata na no na wanya me hwee esan sɛ wɔhu me sɛ medi bem nanim na wo wɔhene anim nso menyɛ bɔne biara ɛno na wɔhene bɔtɔ ne yam kɛse na wɔka sɛ onyi Daniel mfram nanumu na oyi Daniel na wa wo hwɛ me a wo tie me oh Jesus ebetimi aba sɛ wo wa mana wakotom no ɛka mana oh yes wo wa mana wakotom no ɛyɛ sunsum yade amena oh Jesus wo ko hospital bi obi hwɛ me yɛ kasika ɔsɔfo wo ko hospital sa kɛse a medical team na chobi FM yɛ kasika kubinyamba ɛnɛ obi etwa plane ebi kɔ Europe kɔ hwɛ no yade bi kɔ South Africa anso yade no nkɔ wakɔtɔ yade amenem nyame na wo som na obetimi ayi wo afrim ebetimi aba sɛ yɛ wo kunu ebetimi aba sɛ yɛ wo yere ebetimi aba sɛ ɛyɛ wo ba ɛnɛ me gyina ɛyɛ sompa fidi kɛseɛ so baabi bi ɔhwɛ ya wotie yɛ afiri bi asɛ nyame a oye Abraham ni Isaac ni Jacob nyankopon obetime yi wafiri sa amena amen so wayi Daniel fra amena mu a sa nyame kro na me no bie no esom nyame dadaw na Abraham no nyankopon no Isaac no nyankopon David no nyankopon no Daniel no nyankopon sa nyame dada na obi hwame obi tie me wakofra busua bi mo yese nome wo fio yese apam bi wo fio enti osofo ne na bemabu me ka cho se nyame de mra ne na na ye adwuma sa wo betwen ya urade a urade bremu no obeyi wo afrim amen ena me ba sa me ba be ka cho obi a o hwem a o tie me a ohaw bi aba o so ohaw no so ena obi atobonim insanwe enu bone esi bibia ba ye friend trauma do no mo ne red no mo obu ha ye wan kasa na watom obu ha ye wo ba osofo enye obi obu won so asa nuama ni nyina so enye bia o ebia to bibi mo ye friend say masturbation no mo ebia wura lesbian no mo ni game mo opese wo jaye anso osofo ntimi njai nyankopon beti ma yi wafrim se wo be frɛ urade a tie de Daniel ohene Daros kwa bisa o se nyame a wo som no no watimi abeboa wana Daniel se nyame a me som no anopa ne awia ne anajo no wo asoma na bofo ene nyame abofo bi ba obi fie nyame abofo bi ko bi adwumam oba no ba bi oba no wo bia nyame abofo kɔ hɔ ebetimi abasa obi hwɛ me obi tie me ne bi ni nchen ne yiri bi ni nchen ni kru bi ni nchen ene telefon ko awanya no ene edi akomatu abre no ena na dwu nyame soma na bofo akɔ amen hallelujah amen ena me ba se me ka che wa wo hwe me se onyankopon adi kan yi nipa ni mu bi efra menam eyi nipa bi efri nuama mu aye demu a wa wo hwe me a wo tie me won so eduro so me ne wa wo hwe me na eduro so nyame ju sese ya amen wo Yesu Kristo demo na nwumre me de na asema ba je me so say amen amen hallelujah amen sene ye nim no sa ye de eye sompa otai eye sida our sompa otai man de ye de si wo say ye de ye odi mampaye na ye hwe 1 Timothy chapter 2 from verse 1 to 4 so for kind and 10 ye wo be bompaye no hye be ye 10 minutes Bible say nyame ma bompaye bibi ye de esi ejidi for bompire BBC oso trenini an empire bom ye den no eye adwuma bebre enti wo betimi aye virgin wo betimi aye Kristo ni sa empire bonum anya den a enya adwuma enti ye ntie nyame asem na afedi edi ni nyina kan na de afedi edi ni nyina kan metumufo se o to yefo ena nyumre ye tofo se wo a wo hwe ya wo te ye kotosere enti etoda bu kotodwe wo dam ho fie ho na yampaibo ye odi mama o ma no ye odi mama wadwuma no ye odi mama kro no ye odi mama
asafo no metumfo sɛ ɔnyɛ nkotosrɛ mpaebɔ ne odima ne asedama nipa nyinaa yɛma nipa nyinaa ahemfo ɛne wɔn a wɔdi tumi nyinaa wɔn a ɔdi tumi nyinaa na yɛatena ase koo na yɛn ho adwo yɛn onyameso mpa ɛne abrabɔ a ɛho yɛ nyam nyinaa mu na yɛyɛ na ɛsɔ yɛn agye nkɔ nyankopɔn hallelujah pɛ sɛ ɔgye nipa nyinaa nkwa na ɔba no kora no nimdeɛ amen wa wohwɛ me nyame asɛm ba se na yɛbɛsi da awa yɛka kyerɛ sɛ fa nsuo si tv ne so na nyame asɛm kɔ so nyinaa na nyame tumi ɛba mu wowɔ documents bi afa gu so wo baby bronsɛm afa no mu afa ne photo to soɔ wo cv bi wo passport bi fa to so wade bi ayɛ den fa to so na yɛ bɔmpa yɛ tua nyame asɛm na nyankopɔn tumi ɛyɛ adwuma ɛwɔ fie hɔ baabi bi ɔhwɛ yɛ wotie bia hallelujah kasa awurade yesu yɛda wase sɛ wahwɛ yɛ so ama na watwe akɔ aporo abɛto ɛna nwummerɛ yi wasɛm aba yɛgye wasɛm adi sɛ berɛ ti sɛ mu yɛfrɛ wo a wobɛgye yɛn so bie wano ne da no ase sɛ wakwanya wo so wanya ɛna nwummerɛ yi ɛwɔ fidie mu Awurade ase wakwanya wanya ɛwɔ fidie mu Awurade ase wakwanya wanya ɛwɔ fidie mu a wo hwɛ yɛn a wo tie yɛn Awurade ase wɔ wo dan mu hɔ Awurade ase wɔ nkran hɔ Awurade ase wɔ takwa hɔ Awurade ase wɔ takwa de ne fɔtɛ mu hɔ nyinaa Awurade ase wɛsi nɔ Awurade ase wɔ hɔ nyinaa wɛsi regye Awurade ase central regye Awurade ase baabi bi a wo tie yɛn firi bi a bolo ne na half bro Papa commence d'Avradias, commence ne porte mira d'Avradias, baby be on chez Outeye, Procasem, Outeye, Europe d'Avradias, Outeye, Asia d'Avradias, Outeye, Outeye, America d'Avradias, baby be on chez Bia d'Avradias, oh, in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Adia nipa before ya nya ho ade eya de papa ya ma ho ban. Yes. Enje ya nipa asante kasa ya se ni papa enche enye nokore. Osofo ye mo ni papa ho ban. Ade papa bia ye mo ho ban. Ade bia ya ban ade na ban ajapade aban nyuma nyina egugu. Ade bia ye ade papa bia ye mo ho ban. Ene empire ba ya meka che sida wahwefo ne etiefo se ye ba Sompa TV so no ni pampempe na anya ogie. Osofo enti kasa efidikese ya ma kobi enhu sida awada obi nte ye kada enti edadwada empire di kan ye boma Sompa eye Sompa media 31 media every CEO so eni adwuma yefo so se nyame mo mo ban enye obia na be bie television ode be ma se ye mfa nka nyame asem ena wo hwe nyame ensema ekoso wo ho na wo hwe eye stations ni bia etoda eyawrehosem enti wo se nyame honhom ni nyame bambo eye kese efrise se fidie tra ho cha ebeji ni pampempem kasa Awurade Yesu ye gina nyame asem so ewo Timothy onwuma edikan no ye peja Sompa media any Terra One media management board every CEO so workers no so obi bi oye adwuma ewo fikesie mu emfidi ahodo ọmọdé yẹ adwuma yẹ pẹjẹ ni nyina yẹ de dosu kọ ẹwọ Yesu mojem ẹwọ Yesu demo yẹ wà nínú bọmpa Yesu bọmpa yẹ pray for Terra One media pray for Sompa media pray for management team pray for the CEO the managers across Ghana pray for them open your mouth and pray. You are not on fire. I'm a Jumawura. For those who call yes,
Jesus Christ. Yeah, bomb pie can say Radi Yesu. Yes, San Peja, Sumpa Media, Netera One Media. Yes, San Peja, Sumpa Media, Netera One Media. Management team. Infidie ni nyina. Adwumayefo. Every CEO so. Kosi ketua so. Every samre. Kosi safi be kwa wiye. Any evil agenda. We break out. Ye wanu na bompa ye. Ye wanu na bompa ye. Obo fona sister ye bia. Obo fona sister ye bia. Break out. Turn around, break it out. Management, you break it out. Ejumaya for you break it out. If you get in there, yes, for them, over fire. You are not on fire. Jesus Christ. Prayer number 2. Also for now watching cheba. Obu wa o hwem ya o tie me. Sabron sabeti meku de. Ontimi asante for quotation ya me de. Ose se nimo ho entimi wa etetontoma. Enti obu wa o hwem ya o tie me na watwe wa mompa ye obenya telephone call. Obana watu kwan no. Obana oye bank adwuma no. Obana oya den okokwan so kofa nuoma beba no obeti yesi accident obeti yesi owo krakrabi yesi akoma yade bibi ato no ye bompa ye di yabusua na wotwe ya hye nsa se Awurade Yesu medi meni pedua eba wanim mabusua kunu meyire mema mabusuafo me nuanom se na wotwe obonefo no hyehye ewo na wotwe bosumi mu menyintum wo Yesu demo me seno wo Yesu demo bia wano na bompai na wotwe bia wano na bompai bebe bia wo so ya wotie ya bompai ma pray for your family. Intercede on behalf of your family. Open your mouth and intercede on behalf of your family. You want to from Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Mo on Facebook, ni YouTube, ni nyina mo type I break out. Also for prayer number 3.
prayer number 3. Isaiah chapter 54 verse 17. Or say akude bi obebo atia ye. Na kire so Onyankopon na nkasa nim se ye wo nuama ye botie nipa. Or san se ketrema bi ebe solite watemum. Enti ye won ano ahodo e solite awo. Enti wo kan Psalm 91 or say bema etunam ewiakete anado bombo wakodane ye wo nuama esisie. Ye bompa ya kasa Awurade Yesu. Da ye bi amaso. Da ye bi amabusu eni bi aso. Me baby aso. Me baby aso. Kuna aso. Me yere aso. Me abuafo bi aso. Edi o how be breno. Ene me gyina nyame asem so. Ewa Isaiah 54:17. Isaiah 54. Enye juma. O Yesu demo. Be wa no bompa ye break it out in the name of Jesus. Any evil agenda. What Yesu demo of no for the Ethiopia. What Yesu demo that you super sabasa. Your signs that you know you tell Yesu demo. Be wa no bompa ye. Fire! Shot fire 3 times. Fire! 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 Holy Ghost fire. Hallelujah. Amen. We go for the 4th prayer. Also for Psalm 37. That's right. Verse 5. Also, young fire question right. Oh, Jesus. Young fire won't turn us. yes. Also for us, Bible said, or no, now what tree? Obo we need as wasa ebi hia sika ebi hia pomoden obi betu kwan na wotwi obi wa appointment na wotwi ye den krata bi abre obi osofo obi hwe ye ewa brochire omoden krata bi abre na obi abiem kura na ne yem onte ase obi hwe me obi tim ba bi be hwe me bia ye bompa ye se na wotwi wadi fre be ye nhira amen me so wadi fre be ye den be ye nhira na ofi ba so be ye den Deuteronomy chapter 28. Yes. Or sin shira be kan wo wadi free. Yes. Na shira kan. Ewo ofi bem. Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Ye peja na wotwi. Ye peja na wotwi. Eba wa Awurade anim. Eba wa Awurade anim. Ye ne ye ma. Ye dwuma. Ye dwuma ye fo. Sa Awurade. Sa Awurade. Wa ye na wotwi. Ye kwama ye na wotwi. Wo Yesu demo. Bie wa no na bompa. Bie wa no fa na wotwi sa Awurade sa. Sa Awurade. Fire China watch. Fire we yeso dem. Arade papa pie kwa bisu. Arade we yeso. Ye fie ba yeso. Ya di fie yeso. Ye fie ba yeso. Ya di fie yeso. Ye fie ba yeso. Ya di fie yeso. Ye fie ba yeso. Hey, we yeso dem. Ramasa bara kaba. Le kebe de kaba da. Le blondo do kaba da se ba. Aya de kaba da se. Aya de kaba.
Wo yesu demo and ya bompa yenka amen 3 times. Amen. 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 Amen ne kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ. Amen ne yɛ nyame tumi. Enti mo a mo Facebook no ne YouTube no nyina mo type amen. Amen ne kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ. Na kyerɛ sɛ deɛ wo kan Bible sɛ yɛ gidi a ɛbɛyɛ adwuma. Yɛ bompa yɛ twa to fi sɛ yɛ de mmerɛ na yɛ adwuma. Onya mfa nsuo no bi NCTV ne so ana radio no so ba bi owo bia ɛyɛ adwuma. The open beer, a boss of fire. They are trust or documents to be a fat so a year Juma dance air banner and no day. Empire chat or so for Bia Wakuma Swadi. Yes. Obia Koma Swadi Yana so Yesika. Oh Jesus. Obia Koma Swadi Yana said, oh, here said, ye bay melini bibikake. Ewan ni me, ni Jimbe Mukake, nona, or Chenya and Yamai. Obia Koma Swadi Yana said, rather fan and San Cannibal. Obia pay your funeral check. Or Senya made the battle Obiana Kumas. Obiakuma Swadi, you know, so for your bambo. Daya also soon in the Yamosha, Yamabeti, because I radius, and no Dwade, and then Mesumacuma Swadi, Mesumacuma Swadi, Radia Mame, Radia Seno Yama, Hana, Radia Mame, Seya, and Yawachana, and Yanaju, Seya, Radia, be one on a bonfire, be one on a bonfire, be one on a bonfire. Obi Jessica, Etia Jessica, Obi Yaresa, Yaresa Mawo, Obi here Juma me free Juma Mano, Obi here let me say you may not tell me me free, say you may in the name of Jesus Christ. Erado tiemi. Yes. Obibi o hwe o tie. Oh Jesus. The day obibi akoma so erado me srema won. Amen. The ohia ba me srema no. Amen. The ohia yaresa me srema no. Amen. The ohia adwuma me srema no. Amen. The ohia sika me srema no. Amen. The ya hye no bo me srema no. Amen. The waso da ye boni bi me send da ye boni no. Amen. Me twa da ye boni no. Amen. Afa me bompa ye se obi biara. Jesus. A odi nsuo TV no so radio no so me bompa se nsuo biara na ni Yesu moja. Amen. Nsuo bia ena the miracle water. Amen. Ena the healing water. Amen. Ena the blood of Jesus. Amen. Ya omadi nsuo be adanse mara. Amen. Documents bia me fra adanse to so. Amen. Adanse. Amen. Ya me favor. Nyame grace entoso wo Yesu demo James say amen. Amen. Wa shame James say amen. Amen. Ya de mre ene na na ya adwuma wo fie ha ya mre na so na sanya onim no me de 1 hour esi ho ento hwe o TV nanim screen nanim ma no mes no miensa no go ho obetimi afa no medical ne de tosu bi no san ya WhatsApp ofre na wanya ya obetimi de voice mail aba anaso obetimi text ye ma respondo na some ready ye de 1 hour esi wo ebia na wo twu hia bibi waso da ye bonu bibi how o pese me no bompa ya 10 to 11 me no bepa no man na di kan ye 0557
0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mienu ye 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twato eye 0553 0553 53 53 53 53 89 8